na asa na konfo na che ba gona ne ono an pe no de betena eye ne yonko na adie nyina otumfu asante hene ano enti wone na anwa na ne ma woi ana obiri konfo anochi woduanu so woi me am transa me dwene sa adie enso me ba ya no me hu se no wote ha na emom woni oni ne firi ma me ko bi kro mu firi ewuku abes enso de na mnim sesenka wahini bi abesisu akaka awrede ni kwa senka ojanu enso ni nyina na amasa enti mi se bia se bia kwa esa mi tuyi amamre ni bi wo ho a me ba enye ni nyina na me hu gisi obi kire me na ga me ka sa konfo anache asefo na omo wo ho a fin so bode ho na wo ho a obetram bet obete ya me ba e ma bete ni nyina eye history and eduru baby say baby kro wa omokwa omokasa omse wo achempem akrofo nso ha okwa akasa na bochi epipi sanko feti for and then so da for fry ase aba na nakakare nchen on de ese papa no ada ye befa ye camera bia no pa wi no anwumiro ni atoa no na de ye ntia ase no de ye be papa nchen no akirechire mu ene bi di agona ahun komo agona asante agona ahun komo ene bi di ene nana esu kakare hun komo ene ye ba bedi nti sede de be ka no mo share na mo subscribe my na etiefo ne afoforo enso tie bi no mo hunu adwumadi a ye di no ana pa cha ma achi bi me je osu ewa ana na pede ye san to ha incredible no ana agona na wotie e pese ja agona story kakra wa ka se ja unyini beto ye no ye nkura ye di akire no ma ye bi ni yetie bi ne kuro no bi kura na yetini enimu story ene enimu amamle na eja oka bi a na to afidie so na ye na efiri kuro ma ye nso yetie bi no ntine na ma ye bae yo echi amatiefo ne mahwefo nyina biase afa na nyina echi obibia bia wo kan no kre na mpanimfo ase aduane ameto no ma mebochi aso no chi sanati me na nakwadwo atenkakare komfo ade a minim mente ye menka ho sanati na me mete ye na me hunu ye kreduru ba bia me am se busa mo se na ye den ne ye se ne ye se se komfo na che me ni krom awukugwa minimo enokre makoda na wo kire mu a ebi musu ofura agona ebi musu ofuri ha obi aka ne nsem die minim na meka ana do obi nsu nim no oka me die nim se komfa na ofuri okugwa na asa na komfa na che ba agona ne ono an pe no de betena eye ne yonko na adie nyina otumfu asante hene enna monwomade a obeye de ma no ana odi akona hama no ya oyeden obetra obiri konfo no chebeye niema bebre na meka se de mi ni meka metwa nkontompo sanati na me nso mpe nkontompo o mabrabom ade abachi we afro na nyese na ti de mu na meka me beti o ma meto a history se so ya me communicate kawre e obiri konfo anoche yere no ne kwan bia oba nde be manfa so en se obiri konfo de nam ka se konfo bia se wo komakom ka eja wo no ye ni nsim ye nya ne mafo eti so obi kura ye oboni ansa na abebi wa na eden isi eja wo ketere maso ene ma ne domain ne yere
Obadwa edane na suo eya ye nyina ye den ye bete history a ye den ye kambie se me kan se mi hu ya na me buwa na me busa me se konfo na che ne yire no kura no enti wone na anwa na ne ma won ana obiri konfo anochi wonua no so won me am transa me dwene sa diwi enso me ba ya no me hu se no wote ha na emom woni one ne firi ma me ko bi kro mo firi ewuku abesra na me hu me hu konfo na chiba se we de konfo na chi de butu me yire so ne no wo no me hu eti ade a minnim na me hu no nka ho asem disanatia eti obiri konfo anochi gidi so be ya anwo adwuma bebre wa na first no de mbeto ye no se agora hina onya na baby ko ye na kwa moache edu da ponda ensuwe na obam na oba so obesi me nana apia so ne mpanifu anom titi nsuo se na odi unse we ka se krobia ensuo da krombia ohene dia na oba bi odidu ye asena busua mu hwe nsuo esunya den mame tibiribia no no bebe mu a ise obesi me nana apia so no mo de na ba na ohene ba ko a fanse obedi ado nya na baby ko yi sabre no na mekom akom ka me no ede bibia akọ ahemfie sabre na nani makobresi amo ekoyi asutre ema ne hunu bibia ekoba ye no me bodwa no so omu asoteye so sebio ohene obesi suo no me kura na minim nanim da me se bia otofem okọ ne nsama nchira ekomo ya afa echire no me de ko me ni ko hwe na minim ni da aso de na minim sesanka ohene bia besisu akaka awrede ni kwa senka ojanu enso ni nyina na masa ntimi se bia sabi akwasa mimi tuyi amamre ni bi wo ho a be ba enye nyina na behunu gisi obi kire me edisi ono ba ye samo ankere no a obede na otu anamo edisi ana adwuma na tie ti obiri konfo na chi obeye mi ka asa na nsan bi na kwasi de bi ba na me yesa aja ma pa mi dwan asiwa me de koma asuo ade ebeche aka na nsa ama akwade na duru an osifam ono so de ono no nya biribi na esi a onsifam sa bisa kwaside na pagya no so na nsa baba so wada masepa se akwaside me si metwadwa ama na die na mmom onkuru obiri konfo anoche nkonwa na bosoma dampan sabre ohini ni ho sabre no ohima ekura mi ni se yesi no ye hima ni enya mfaro mai to ma me di dwampa otua beban ene sakoko brandy de koma na nabosomfo na makobresi aba so ntwam okun konwa na nabosom na chese wo kabiribi ama santemani agorama ehunu se kakawre ofio akoye ne pepepe ntie no akire biribi na abre nyina no minim se ohene a waba obesisu na bwache anoche abepio minim se obetie akonfo no nso na se woye akonfo hini nti obedi na mamre na mane so amagona ene ni kromanto nso ni nyina pagya se de wose pagya fisa kom ene bosom de eno ne de chechira agona enso ne obi sori a ogina baabi oni nyiwa bia na ogina so kaseti abosomsom na abosomsom nya anka konfo na che hospital ena nya asofo konfo kra de enta anyare sa enya asofo na omo kwaso nya omo anegu so to obiri konfo na che obeye bi wasante na edurube bi meti se ye fra baabi bonko buom so owi amoase meti se abre konba omo kodwane ko hye abuo no abuo no katuaye matini nyina sa abuo no menko ho da ntimi nka ho mpani nsem ti de me mahunu ne de mate ana meka
me hunu ye mente ya me nkoka ho asem ebeduru brebi se tinta video ko ba bia ebeduru brebi obi di mi gina baabi na obekasa ma na tia me edidi mi nim no me nka ho asem yo hon yo sankofa tiefo na akọdwo watin na nakaka rekomfo ene ne di nkomo asante agona asem ena wo kan ti yebetu aso na mepese odo number na tudwa kan yansa ebia no bi tie no wantimi antie ansi yo me number no de mo amode na nakọdwo watin kaka rekomfo me number is 0245 30 76 94 0245 30 76 94 me number no ye mienu na wei no na important ye hia me pa me yusu ba ko ho tia no de ebi munim enim sa number no edi obu abaka se bia na sa number e de waje yusu na me nya yusu 0542 96 9259 0542 96 9259 minya yusu say bi onipa ko pese ofre be fa no so abenya me na times de obia pese ebia me no okuta hu de no pese odi sika to so a onfa 94 so 0542 30 76 94 and na onfa sika bia fa so mra na ebia de be adwuma na se mo na pese o mo frem number ni mi nyina ye adwuma eno pa na me ye di sika fa so ma me de ye adwuma ema edom ana emre bi na ye maame bi ka agona history bi nso kire yen se tete honom no na mo ya mamela wo ko ebuo bi mo sinsu bi mu boko nanka buo no ankasa woni gya a waso amoye amamele no a boko na da san wo ho ta wo ho apotore wo ho bibia wo ho proko ana me so aye pen ne bia no ate ho pen nsem kakra ma me na ka chi so wono no woko ho waso ya oka so bete dia me no ba ya waso bete na ka me ka so konfo anache asefo na omo wo ho afin so bode ho na wo ha obetram bet obete ya me ba ma bete ni nyina history and eduru baby ya say baby kro ho omokwa omokasa omse wo achempem akrofo nso ha okwa kasa na bochi epiepie na omwa ya mamre kumdwane ne ma yaduane eno no ma meto mate na me ya na mpese de me beto am de mani ehunu bebrebe ne ya na mekabeka ho asem ebi kura me ka say de ma me ka enhu za me nso me bi to so se wa meto me ba ya ma bete ana achempem akrofo nso eno nso ne yase ba bi wo ho a okobeya duane wo ho kwa omugu nsa na bochi apiepia ba omo ya duane wo ho eno ma bete me ehunu da etina de na me de na ade bia mo na me hunu no na na meta ka ho asem dudu ntende obi bisa man metime hunu de meka fa ho ene ebonko bom se so ko uduru na no mo krofo bi ko de ba TV show eya am se nsu a na de ye na ebi pon so na nsu nsa ade na ese ne ye ne ye nam se ya bakosem nti ni nyina wo ho so na me nko ho da se makọ ho da de a me ba be kan se makọ akọ iti me kan na me ka ana buo ye yesi egu nsa ba na afifie na me nyini se wo ho bete bi history a na da ho ya ba bete iti eno nso no ntimi nye ho achi nse ni nyina ye konfo na che nsa no nyuma ni bia iti achi me bia ni ho ntina na wo de wo aguna de konfo na chi ne ma wadaro ma wo de wa bete bie no peso bo bi so kakra ma ni eti ebi ni se me no me ba yi me bete se yese na esuo ye ne yire ana odome no e ma ne da na esuo ya ene osimitiri so a me kom no me sa bete se yese konfo na che odene na afuru wonyina me bete se konfo na che odua bo di a wotwa no ha me bete
ebi ne sɛ mekasa kyempem yɛsɛ ebuobu wɔ hɔ a ɔba ogunsa na so gunsa na bochi aba no mo ano so aduane mebɛte mabɛte saa nneɛma wei okobonkobu mo wiamo ase ɛno nso mabɛte nyinaa ntim sɛ kɔmfo na kye de agora ha ɛne ne mpatamu deɛ wɔyɛ nnwuma wɔ ha paa eti na so hwɛ mu a agora akonwa no yakɔmfo hena akonwa ti no otumfo kasa sɛ wɔne agora hene na hyekyere asanteman fi sɛ wɔne agora hene ana de tumi no ma otumfo kyerɛ sɛ kɔmfo anakye ana de tumi ma otumfo sɛ de da no no wɔka no sɛ wo na ade tumi ma me na gye sɛ agora hene biara gyina kɔmfo anakye anem enti na saa ne tie katache wadaruma agona hene na konwa na nkasa na wote so te se sabio sikadwa no ono so de ye den oh ono no de no ye ka no baboduru amwampon ene en history ne sabre na ye nkwada se duru se otumfuo etwadwira katache nya bi ni se na ye hunu de ekonam se ohini ya aba agona hene aba di obema na ye se de ne tie enye bete na ye de amwampo baboduru ko otumfuo na se baboduru ye de ko Kumasi a masa akonwa no we de to kwan akiri o mo de to nkwa je de to kwan akiri na akonwa na ka na daka mu a etuo eye di akiri nimu ni akiri no na na esom na edekwa ninim se wahini ya bai agora hene eye kaka awre baadwa nikunu babai ninim se saa nneɛma ni nyina bɛsa apagya ama sɛ so otumfuo otwadwira nim sɛ baabi a nneɛma wo bi bɛsa apagya ama ni monyam asa aba agona ne mpasua so nyina bibia bɛyɛ bɔkɔ na nadwira no kra ne den ye ka se otumfuo betwadwira ne den de mi nim numu ni sɛ otumfuo betwadwira ɛyɛ asanteman nyina nti otumfuo twadwira wɔfrɛ ahunhum nyina sasante ehye na se so mu nyina mra mekamom na ye ne ye fa so biri konfo anoche eni biti se afahye so te ase na ye nkaka onkaka santeman nyina na ebia obi wo a wonim de wo se woyo so bi wo hini bi wo ho a ebi ono no mpanimfo wuwa na abeto wo nti atam se anam mane ne amamre no kro mo heda yeden enimisa se adwuretwa no ema wuhunu asante amamre asante abakosem de wo se ye so de ase o de se otwadwura no kaka sa nneema we nyina kai ye nananom a wo mu ekọ tumi ade kutakutom no wo mu dibra ne nyuma wo mu yeden wo mbeye ye no etwadwura ya za de hini brebi otwadwura o ma ye nyina ye de ye tano yeden ebai bantwitwadwura gu ni nyina so na efe timnim se ebia saa no betumi yeden abem nti ye ka se etwadwura na je so tumfuo no opese okaka mpanimfuo eni tumi e wasantema mu nyina okaka wo mu no ne atono ne abosum nyina edi hiem yehu se wo mu nyina ye gya no se de be ya ha sana mi de mi hu no ti akwese hia da ye nyina ye ni gye da ha sana mu ana ya tete asem wo ye mpani fi so kakran se otumfo tenase a meka ne se konfano chitene nchen saa na wo mo kana saa ne tie ana saa na tie on sana meka biribi se nanu a agona hene ekosai no oje ka chen se wono na de tumi no ma no wase wo na de tumi no ma me ere so obi de tumi ama obi a na se wo trans obetumi yi nipa na firim wontumi nyini firim edi se agona hene na se otumfuo beye dwabo bia me nyini se agona hene obetumi yi na firim
wontimi ni firi eti de wote no no kore Sankofa tiefo na nakakare na nakodwobo aten ene ene te ha yi di nkomo no. Ende bia yese ye be kompanimfo nchen. Na de ahinta na de yente ase ne yakọ na ebisa. No ma kyerɛkyerɛ mu. Ye nyina afide yese adi sua de. Na bia de me mate a me mente ase no wa kyerɛ mu ne nyina ya te ase. Ebia na nso wate na nso wonte ase. Na waka ye nyina ya tibi ne ehunu se sei na asanteman ye wade a etie. Na yese konfo bi bai asanteman mu ha sebi producer me de me na tina mate o na yese ono so wotumi te se nana konfa no chepepe obi se nana ho asem obi kura ma mete se nana ono etwa ne ti no se yekunu no moje mfiri ni mu ama hire na firi ni mu bai no ati sa story no mate na sawa hine no na konfo na asem re firi din okra nipa ne bo ne din na me no firi din kakra ka me kai ya mate na zampani se mu won se ya make cancer bi se ade a me ma mehunu no udi hu nkoma ne hu nkomodi adi no obi abetimi akeka eba se ne etwa ne ti na ba se ne ehire na firi no mu bai ade we ni ye mu bebre ye nim ya mete eti ya na memfa nya me nkomodi bebre on se enanu a agrahin so otumfo wo se wona ade tumi no ma na emom wan kire se na konfo bi wo ho ana etwa ne ti ana hire ne bai moja ama ana ye se na aso da oba ya agrahin wan kire busa eti on ade bi wo ho a ye nkyerase enkwadi busa wo kyerase kwadi busa na wo ya to asantemra ana otumfo wo ya to ne ntam kese ni mebu asem bi wo ho a otumfo ko mmoso fi se secret itu ko bi nse bi na yesa wo de wa betintu wo kan bi a o kan ya ne afro se bra be yi wa no me so na metie me wrom ho a me kwe me ho me kwe yi ma no sen ena na konfa ba se kra afra wa bue na santimeru be afra me na mete wase ti me ka se bia na me pese mo de some de mo ye presenters mununu yen na mununu yen ne yaso ye kasa ne ye hweba bia ye kasa koni ye ubenunu mia na makonya asamade be hye na woni ho na me na edi mi gina empanimfo anim eja nso medi mi nkwi nketenkete o mfia ya Sankofa tiefo madaroma papa ye nana ya de nyina kodwobo ate kakaro konfo ene e ba na nche ya ede da bedi nkomo no asanteman history aguna history no waka bebre na akire yen sebi na de ya no waka na metena so wono ade a wonfa na ni hu ye no mpeso bedi hu adanse nti ene na ma ye pena na asem no wono ade wo hu ne onni hu adanse bebre nkire o nti o se question bi se anaja wadoje won pena hu asem bia because otu obi sire so onkoye mi nsum no nya ba bi mfa ne ne sensisi de de besi wa ha da foforo no e be se aba na nchen